asante mantemu na yaba poe mantemu a yebegina ewo anyinam na anyinam hene eye osabarima okogie busua bani dodo yotoso mienu ode afutu ama ne manfa won potam won mu nyina nkura hodo a etwa ne ho ahia se nyede bia na mobetwen saban e de project ba ene ade enti kro na nkasa no enso tumi keke mo nsase e de sejuma bia se de bebo makasa wo modada dwumadi edwadie ene kro no nkoso ohina owo achim enyinem osabarima okogie abusua benin dodo ya otoso mienu enna ode atodwa se aban emwa wode bra wonum no esapa ya emwa ema mpuntu a worehwe no wansantumi nkan to ode atodwa se ne manfo nsori na wankasa enkenya wo honye ntoboa se ne be ya mpuntu ohia no obetumi ede ayeye bi ede aso aban asen si nyina yeti ha na ya na nanum yi tu ho de dada na me be stress obia moa yema na nom da yema mu ye fa nhyewu onyam edre adu idie ni hia obia wo kure mu moa obia wo kure yachi emoa ye etiti yen ewanyina mu ha nyina ye nkura atwa ye ho ahia obia ni ho a wakasa won tere nyinam emobra se wo hwa nyinam kuro dua no kura na ye onwa atwa ho ahia ne dɔɔso wo mu wonya faso ntine maboa me na mensumenti me kawe ene so usun team na ya aban na musini ewo etiwa east ono nso de atodwa se assembly members no so asudi anza me no mo ahyase a ye hwese ebetimi de eniema gugu akwam especially ba intoku ato no I friend property weight no baba be DC be de kwa foforo so ene abefo so ko ofoforo ebeba ebe make sure say yen sabe cancer property weight no eno yen saka no ye be say the percentage bi ma eye kuru bia sika ebe firi mu aba na wetin dia ye bibi na dia kire say ntokwato na wutua no ana say wo tax kakra kakra na wutua no we ene etim dia ya ma enti be so assembly man for no beboa na obi anso boa na tax kakra ebe ye fra nyem no se base nya kwa dwudwu na se etim ne bo ba dwuma die no ekoso ntemo ebeti na hwe